Bɔɔl no deɛ, ɛyɛ goal, ɛyɛ kama. Wohwɛ the two teams bɔɔl a wɔn bɔɔyɛ no a, ɛwɔ mu sɛ Kɔtɔkɔ euse some players bi, wɔn bɛ sɛ wɔn try some players bi na ahun sɛ ɛma game no so ɛyɛ kama. And the game no deɛ, all the both teams no ɛyɛ adeɛ, nti ɛyɛ good. Yɛnhwɛ Kɔtɔkɔ transiting from defence to attack. Ɔmo bɛ kó bɔɔl no so nice, ɛbɛ yɛ sɛ ɔmo ɛ transit quick, ɔmo di anim wɔ na na ayɛ sɛ ɔmo ntumi nfinish yie. Ɛhɔ no, wohu biribi wɔ wobɛtumi de ama no? Sɛ wɔn sɛ ɛyɛ ɛyɛ new players na they are joined together, nti ɛkyerɛ wobɔ mo bɔ kyɛ kakra, nti the more no, because obi bɔɔl bi wɔ hɔ koraa, obi move a, ɛwɔ sɛ ohu sɛdeɛ nipa no baabi a ɔpɛ pass no ba. Ɔyɛ new player ne nti ɛma difference no ɛyɛ yi kakra, but minim sɛ within bɛɛ sɛ yɛn start league ne deɛ na wɔn ahu wɔn ho abɛma game no ayɛ kama. Last, yɛnhwɛ new players na ɔmo baayɛ: Patrick Asiedu, Joseph Ablɔ, Albert Amoa, Emmanuel Ntwi, Abdulrahman mu nyinaa no, sɛ yɛka this particular new players yi abɔ mu a, ɔmo performance, wohu ne sɛ? Wɔn performance yɛ kama because wohwɛ number 2 yi a, ɛyi Albert Amoa. Albert Amoa, ɛyi Lord no so bɔɔl a wɔrebɔ, wohwɛ 5 yi, number 3 so, ɛti ɛyɛ good. Wɔn sɛ wonya both teams no players no two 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 two, ɛma obi discipline ne ba. Obiara pɛ sɛ ɔyɛ discipline na ɔbɔ bɔɔl. Nti the way a game ni si teɛ ne deɛ, menim sɛ ɛyɛ yɛmmɔ bɛɛ three matches ansa na yɛastart league no na Kɔtɔkɔ team no ayɛ so strong, because sɛ wohwɛ bɔɔl a ɛbɔ yie a, the whole 90 minutes no, wɔn ammɔ one shot koraa sɛ wɔn de try goalkeeper because of defensive and midfield no ɛyɛ so super. Yɛda ase.